de Maame Frimpomaa Korankye MFK for short. Prof 1 yatna se ewo Lawson Afisem dwumadie ne so na Lawson Afisem yatna se ya wa wonim se eyenkofo nsem na ye ba bedie e de akosi ase ne apɛ result e de ama wo mu dia wa ha afiasa ponduku yellow waje ene nya asem ketoa me producers ntwene ntwoden pa nyankopon ya dom ama de na wo twene ba wie ye de ne ye kage ufri ne bai ifigase. All right, anopede ne donam Anope enye bokosa. Mishia bema bi ewa juso. The year 2016. Na free ho na menini started din komo. Lawson FM. Din komo ni wiye ekowie mu se ye betena. Ti menini trimpena kakra be 3 years. Sase. Ye wari wiye no 2020 na me wo me firstborn. 2024 na me wo secondborn. Me wo secondborn na me ne ntem start year basa. E free ho na me fa ketewa no e ka me ho e ko figase. Me kotena figase me mantini nke biu. E frema mi huno 96.3 onya mehwe mia na me hwa akora no me yen bibia efia me ni si ye nso oma me ho kwan ma me nsi ho mitimi ebo me ho modin ye nkakra kodu a medu no na the padlocks atutu apunu ni mu nyina me files ni me documents nyina wo fi ho me nya chance bi kra se me ye adwuma eno ho nti na abo me frɛ no me nya emwaye papa bi emfri no ho me pacho masem a me de ba ya ne se oni mejai 2 years ni onye me hwe me ba pani wono ho o mami hu akora no eno ho asem kopie figase police station ye frɛ no wa ma me sade ne ko dofsu wa ma me sade ne ko miame sofo eno frɛ no Reverend Christian Nyamishraw o frɛ no ni di nkomo ansa o ma mi hu me ba no eno kura no mi hu no mi ne me ba no be ma ni wana no afa kura ne de ne ko na say all the time at to visit ne so ai to aso enu achi se makoma nto me munti Vic kasa abusia say de all kasa mako no e super yin no nti or try to hold back the tears as anisuo no opeso hold dia anisuo ni mpie Vic aden ena reho ahia wo so sa aden Maame Frimpomaa ma famu dia no afam me frɛ wa resesa ba figase kra de na asem na se dia ne si ye bomi nkomo me nua pani ne me ma me nua nkuma m kwan a mo de me fa so omo so waye den e me ba ya man fa hwe ama akora so kame ho me den ato abrabon so o kwa ware na wanya mfie sen 23 o ba back na wanya sen 31 tama o kwa ware ansa na be kwa ware na sen na oye den adwuma na me bridal fund. Okay. Nti ukotena ware na se oto aso ye adwuma na na se okoye full time housewife. Man to aso anya adwuma no. Na oye den. Me nyehwe. Na otifie. Ai. All the days of your marriage. Ho adwendwen mintimi nyehwe. Den ho adwendwen. Kwan ya fa so a me di free ifie ho. E ba. Wo di free be ma ni fie ho. Won say Vic otena ware na se edi kan wo e
Wasa wo second one. Enti adwendwe ne hyase ebreben. Hyase ebra me wo second one na onya 1.5 year. Be ma na ne kan so ma wonya adwuma na se wo na ogya adwuma. Me wo fi one de na me top no de ko supply. Okay, ne se na wo ye adwuma. Me oven si wo sisi a. Esi be ma ne fie. Me pato ai. De ne si ya ware ne guye. Me ne no eware ye no me hu bi da se wakwa abonten a omma me hu bi da yedi yonkomo kama bibia ya kama na hyase se okwe ne krom juso a na ode pani no ko me frena no mfa bibia na ye fie ni hye no so se binez new site te basa me ne ketwa ne nko a ne wo Be ma na fie. Ai. Ushia na wasi fie no. Baby, mini na ne si fie no. Na wato asase ne dada. Mini na ne koto asase. Oto asase na mo twempena na se no ayo ho ade. Ne twempena. Nti one na ne bom koto asase no. Hwan di na wo document no so nkrata no. Ono ni din na me ye witness. Okay, na se udin wo so as witness. Aden wan fa udin anka honest no ho. Se nka mu mienu mu betimi aye honest aden dia. Me sisi de me kan say encourage na sambre no. Bye. Nti tama wo kọ aware na se ne den na wo ye de bo abema no wa brabom. Me bacho na me kofa perfumes wa kra. Okay. Ebeton e ma teachers e wo krom ho. I know aside no me kofa babies de omode sebio mon kafra. Omo windroba ye de etche no. Okay. Me kofa de ko hospitals. Na se na wo ye adwuma kakra. Ye say Supreme Court aka ye say no contribution, no chop. Etu your bana oti aware ase. Wa dwen ye so media me your ba na wa dege. Be ma kwa na da ho. Be ma ya, just be ma ne sogu wa no ye say no contribution, no chop. Eti na vek mi bisa o se den na wo ye de bo abema no. Ye nko edan sie no so. Edan na wo si no, o contribution ye den. Edan na o si no. Eto asase ni wie na akase betra blocks. Meni na ne share dem sa time me dan no na ye rent. Ene e fa ho adwe. Me pacho no ye oye IPPD coordinator. Ni juma no ye wo district hono no. Na enye juma ketwa. Aside ya na me ye no. Menda. Meni no be ye juma na throughout the night. Lawson FM. How the be kwa kra. Into okwa me ena meko site ho. Akwa akwhwe omo twa blocks no. Akosi se emu nyina na me frene ni di hu komo. Na se ba no supervision a edan no wa nto na jeje mu se wono nko a ena emfa ne sika nye. Wono nko a na enko site nkohwe adwumayefo. Uye wo fam de ye di se fata so wo ba ye de boa bema. Nti de apart from say ode ne ba no ekọ ni kuro mojo so a won kra won ko a wo hye new site no de ne san ka bo mo ekofa warija ye ne ba Ebro de ne sia obo me friend na no mfa na ne suban sisa ye no afi obe fia na ni jini ho misunderstanding te basa na obo me mi hwese de na ekona emwa obo ma Oyerepa yana patwa utuhwe ukoda hospital di yare ben uti epai wo obo ma ba bi paye de na obo ma ne ye obo ma no paye na mensa baby so santi ehona na medeko yesofu maame ho omona maame de me fa ka de ko Konongo hospital for treatment. Vic menya ne ntia se be me ya atete wa ma na fa wadwi mu pen no kre no kre sometimes so na ma wonti no na postpartum depression ewo ho now I was second and answer first second ti now I was second born na obo ma ne fa witrim ai akra no kre nya ntwa no fo de ne si a eno so obo And a emotional Friday, but Vicky Beshan so. Didn't see ya or board that time na wa wono.
na me ha nyina ne se o free fee akọ na woma akonso de panini ko nti oba na onene ko ene kofa bro ne ba no obo abusuafo amane da mpacha se de be ma ne de wo famu ebro ne ade no wo ka kire wabusuafo me pacha anamo be no mutufa ho me maame ene yawe ofreno efre me wofa muni ne kan wasem se kwan a ode me fa so nenye ebe ya wonja me kwan ni nyina nkosi hwe no so na busuafo ne busuafo after some de ne efa police station ni ade anko an mante ho hwe no me ko ne papa okobo na mane se kwan a ode me fa so ni esa ko ni antismo omubisa na oso ne minute omubisa na oso ne minute miwa be mo months bebre no hu meda be ma ni hu da sada na o mafi matu wana monsa oye ho ade wa so dem ko sinsan wo court na se fie de nko a okay ni nyina ya ware ye gitum e wo Ghana enti se be ma ye ho ade e wo fie a enkire se e wo se wo tete as oba enti Vic wasama wo kan eye no kure pa se be ma atimi aware o se ne doyere na misunderstanding ti watimi apapa wani so amana for atirimu de ene na ye very serious utisi abonten metisi abonte me kai really na wa baketwa na ma wo baketo a otu a onofo ano no efa otimu ma akwa abonten ti media akra ne hye mechi na me hu baby a mefa krobenso efigasi ti time ben na okọ wabusuafo nche omo na be fa wa na se wa na oba me afie ana me ba afie oba e de na ma me mo kan ofreno Lawson ene ne kasa se ma be fie o ye ne den me emu mo aye papa bia menya our dear asamo akra baba wa in her 20s bekwa wawie na sabio woko with the sane mind or the adwen mu da ho ena ekwa aware ase aware mu adwendwen ni mu atete ne atepoe ofri aware ni mu hwede ode baaye o wo ba ma me mu fie design I got 3 years be ma na be hwehwe oda oba ketwa no na me ayadomo start school oba fees no kokotua na oko yesa aware gunkro be ma na timi abehia wabusua afre na busua kan wa mabusua gye aware mu ahia e di asema hudie nti aware ni gu mahia bacho debi adentia Vic me too adentia na busua ni jai because oba kwa aware a na se problem ba e was abusua na fanu ni nyina no mutimi tu nwa na mon se oba na busua be ma na busua se odo e wo montam na aware na busua fanu ni nyina agi tu mu dia e was mutu anamon e make effort se mu di siesia wade san hye we nyina bi amaso sa abusua fanu ni nyina an try se ye kama bom bacho debi wo ba fie ne maame afra oda bacho ni Maame Frim ne papa nso otiase wa fra oda me ada me baha last week no ko last week na ba endru so ene edru so eti ada oba na ye de wo fra o me bacho ai sesen me na me call no because me phone am use why right me lose me contacts bebre me na me call no koje a number be ma na friend say ba for Alex oye de adwuma o try this see
Mate producer mon friend nto so mame na yento adwuma no so ewo ho na yenko yenim mon friend Alex emfa nto so mame oba fie 3 years ni nyina ne papa emfre oda Bacho debi 3 years emisa wo say menim abusuafo di me ba Alex echi ebeje wawario na Alex si wa firi fie papa ne mfre won kan hwe mfre me da okwa aware na se na no won kumafo ne won se won ntam te sen me yo mo ye fine nti ususu se di enti no mo mfre oda ejina be ma no so eden mento kasa no sanse ono ne eta eben wo mo me ben wo mo sa unim wasama wo kan about our rejaye Vic enipa ba akonye bone ayesa konkonsa baabufo ni konkonsa o so it could be say e bia na won so wo suban bia e shada kamu a be mai ba wo beka de na ya na wo de ye na e trigger no e ma enema siesa now you saint kasa wasam na de dodo no kwasam ne se menene tena ye wan complain bibi antwe me da se bia wo suban bi wo niema bia wo ye na ni nye ho wan complain da wo ye aduane se oba ye meduane bi o prapra o pepa o hohoro ese oba ye bibia o sane kete paso oba ye bibia oba ho anfa ho nkame no enka oko ni krom juso nkame ha no kame me ha me ho frefre no da nemo me ba me ma me ho afigase na me bete ho asem sesen se be ma ne si minim nyemesi ba wo ti aware na se de wan complain se vehicle si niema emfi wan kan bi dan auto washing machine ma debi na be ma de wo no oyerete na osi niema na emfi a ko fra wo yire ne tena se odo wo montamu a yes odo ni monfom so ye de bone che Lawson FM. motena for years no wan kire se bia vehicle si niema emfi da wan kan bi dan tremi tini baketo ano hwe no on hwe no akra ne nya sen this year we nya 4 years na pani no sen this year 6 years pani ni de also hwe no owo no ho pani ni na woni nche no oba na bema na se na adweye ne se mwache enti wo fa ketwa no no ne mfa pani wo ma akwa ma abehwe oba no debi okwaso okwhwe na de no ka my friend is empese me hunu kra na o ma me kwa oti me voice a na wa hangi up oti se eye wo na wo kasa na wa hangi up wo ne ma da sugu ne dem efie na na motimu no na mo nyina mo dadan ba akum an chimbe no self contain Vic de na pese Alex ye ma o se kwan yo de ma faso me ye madwense ke fia me ni siye ye nchim Lawson FM. kwan yo de ma faso me fefie kasa kese na mente wonka e fie no a me ni siye a me ne start bobra se enam me so a onti mi mfa ne nsensi ne bo se o ajapade enu hunti me gifie no me di meni to niama bebre senka ye nche enso sisi die oni mani ne yi efie na na meje fie no na oba ne ba no wono ho o so hwe no Vic oba o ma me mo ko hospital mpachai doctors ma wunro mpachai te se we okay me okay wa wo hwe otiti mrem ene na sen na niema sitie massive improvement niema ba kama uko school dru sen Lawson FM. me wie me media school kasen ka wo ko school abeyen sentwire ni nti ada na ade media school sem ne to ho no mokoye bridal fan na eno so wan fan nya adwuma ade nti na wan to media na so I'm from Poma Wadaruma. Me wie ya na me de ware. Uwie media school na nti na wo pese wo ye den e wo media mu Nam pese me ye host about a particular program ben ena na wo wadwen mu bibi to say young people
say you too maba one mrantiefo. Tina o pesenka wo ye hosta wo betu emrante ne maba wa maburu no efo okọ school no mejo wo den news sports morning show e den na wo mejo Morning show. Ntina nka ye ja morning show so ma wa se sesi am ka so me wo fa kwa metanko wo so ri mfira konnwam na bra betena ofa tanko akonnwa so abetimi host morning show ofa keti we de wasumu a ofa keti de ode nasem nye den ba franco na nye franco de onye franco mpeneda mo fa keti de obasore amo abo na franco onye eti eno de nka betimi o se ba media asem no wo sere wani age because e your passion senka be yen century juma enti denti na ade e wo mu wutimi dan to honom because of marriage adendia Maame Frimpomaa mpacho me wo ye no na ma ayeden kaka na wo a ewiase nkwa awie ye Vicky oba wo a ewiase nkwa awie ye o you pick up the pieces and add when it to be man so my friend me nyanto so nti adenti na wanya wa odie ti me ema brother fan na wo ye wo kwa aware ase wajai media school awako aware wajai say you are back to square zero enti ya na da mitufu se oba okwa aware a enchire se wa brabo no nso so apem ya bibi ma wo ho do something for yourself. Sawate ase ebi at that time no se nanka wan so obo ho so ye wadwuma ne ade a nke bia osori anopa a wokọ adwuma be ma no so sori a wokọ adwuma mo ba mo abehia eno no kura ma ware no mu ye de o na da bia wo na ekọ wo ba anim dada no aba beto okọ anopa a wapie omra na ate ho twen no wa fa sika ma ye ntonchene wa fa sika ma ye ntomako yento dross nto pioto ento nwi ebasa emema ni bi wona sese bi wonye mature in mind they do baby a ehye na conform and act differently ya Frabrante Alex na producer na kasa also no the radio so de ye twa ni tikura won kasa se de panifo afre na wo se won kro no saa bi no wakeka kire yen mayenti ono nso ne de a woka Lawson FM. Second one. Okay. Only means yeah. Okay. We see. Okay. Only means Okay. no you one. And the two. Our friend also on call yeah. The second question no the play the you know what said. Me your one or me and you know correct. As a matter of fact, your one honor was set on no man, and I was set up a friend and an answer. On set on me for grandson. And he said, on no on any man a day. Let's say, me panel, me name a bushia, not here in I, James said, yet, our friend said, and an answer. That's the thing. Problem. Only capacity. Lawson FM. Only capacity. Any capability to operate a plan. It's a Japan for branch. Then a man. Then report and you know about a report. Now, was the 1 year and whatever, so your former girlfriend or Encanisa reporter there say, so go man for the book about the league. Just brother reporting. Ah, Matthias here. Indeed. Or said, I quality on my main. Hey, me muscle, or say, me muscle, or say, I saw an answer. Indeed, at the end of the day, yes, and this cannot be a good piano. Hey, yes. My man, I saw no like a sentence because you are a good thing. And yet, you are very reporting. Okay. And I'm some question. Like I said, the tier one but on the 96.3
Me ba ma say producer the picture bi ato so. Vicky we na ye picture ben ya. Maame Frimpomaa. Asem no ka na bo pusa on. Picture na that TV ne so na ye dey picture because ma say Yesu nkanta na ye dey share ni tiri no ye dey bia dro akoma e na mumienu muti da akoma ni mu e dey e na matchro happy anniversary na ba konso 31st January happy marriage anniversary to us we made it together many years of greatness ahead e dey adia Maame Frimpomaa me ana me design anniversary wa o san ye graphics designer utimi yes adwuma ne so okay nti is it a third anniversary na me where 10th anniversary no saying third na say mo worry efie miensa e na the designs ade we o de man na ni posti bi me say me the sender o posti bi o posti during that time o posti 96 points. Anniversary day no dey no ka kire o anka yan mema ni bi kwa do mo nkai mpo papa bi abani tua no ne birthday kura won kai Dr. Chris me chia no pay ono an birthday kura won kai no abekai anniversary day ma me chia bi kuna no pay ono an birthday kura won kai no abekai anniversary day enti ene dey normal e de ma mema no e ma na ya na those dates no ya na ye taka kai but oba ne kai be ma no a at least enti said the okasa waso wonye wo ho ade wo ye ne mpena sese ontimi ma odin kura o ontimi nka me ex cross reporter Maame Frimpomaa me problem back on se okohia me huni pa bia o ba bia ontimi nka nche o mo se me ni na jai na de na offer reporter di ndia se bia onim se mako media screen te o ma me din foforo oh asemo ma me ntie audio ni nkwa wie na picture na eda so no eno na e ma me pause so ye nti ma me ntie na asem ni nkosi ase enhwe eye be ma no enya se ankora no ya seda ya che wo mo afade ya che wo mo e be ma no e wo no no mo at the matter of fact na ankora du na e wo ba just say oba no wo swa ena eduma so a me say ye so no handling ankora no na enye Lawson FM. Yenimo. no ma ye na ndare wo ko se ye wo pa no ye pani no me na ndare no na me bi ono onya hwi duare no gugura no eduma bi eduma ko ye bi da enti ye na me ye bi eduma ye bi bia esu kokran ono to konkondio ade oyare no nkonsu ana na wonye hwe onye okay at the end of the day no me kwa ko hwe eyina your friend say me kwa ko hwe oba no me kwa ko oba no na me de bema no na bema no o ko na ma me ko ai o do be report no wa hwe no na one no I have a time and sana me kan de na aba it is okay me manu na enya no kore okay gina ho ma me na nti afra me tie wo me twa statement ya akwala no school fee oba no school fee e wo ho no me de no boy me de be man ko e man hwe adi say I think about 1.5 months or 2 months. Okay, na 2. E je say me tie wona wo sani skama abawar maame ana. I send it come on. Maame ne ya we. Maame ne ya we. Na me ba cho Japan na wo kan wasa bo be ware no se me se we kra chini. Se na fie na wo nsi, wo na mo no so de bia otumi si fie. Me ni si fie. Zabafo o mate, wo ni nsi fie. De badan wo Lawson TV, Lawson Radio. Maame Frimpomaa Auntie, also one in Sifie, also in a crater and one a witness. me with Satana mo chimpana, and a didimu na mo dia warrior. Dina Jayan is a beer or cotas as a one for dear maso as onano. We are witness keken and as a won't can be, but media minim. Yase no contribution, no chop or crown ponoa. There was substantial contribution, our ho. And it's a cockota, be say, uno banning Sifie, so in a Sifie. Enti aware mu no property acquired within the marriage you know 50-50 mo che anase mpanifo de tonsani ani no ma che no percentage wise
ebitimi nya 70-30 ebitimi nya 60-40 ebitimi ya 50-50 ebi kura mpo de ye gene outright eti edu ho no mo a na Alex wo ba be kire mra se wo ba no wo ba na masifie afia me to masase na me hia wo ba no kura da eho na Ghana mra no o me kire mra nani so eho na mra ne beba wo ba wo kra wo maame wo ba ha no kra wo maame Debbie adentia because ane ho na oba no wo sesei o na hwe oba no meboa o maje akura na free wo nchen ama o maame me nene na ewo one house munyi na motifie baako but it is said de o maame na hwe akura no meboa sanete mekasa nti ade na u free fie aba wan kra o maame se bia case no me de call Lawson TV adentia medical ni na ka ho asem dada se me de eba last medical ni na ka ho asem o maame de sen anti ama ma che owo me na te sen Erade adom me ho ye. oba tan wo ba Victoria edi ni case aba Lawson TV ya Maame Frimpomaa na nasomo odi aba ne se wakwa aware emfie bebre ema mienu apiem aware na gu be se emfie miensa ne wa be fie nanso na montu bia nko so wahwe de ekọ na be ma ne yesisi no eti odi aba se yenka bi ma no oba tan de na anim fa asemi ho No kre na nesi ye ni oya yefro no a okọ na warrior sen no se me ye baifo nti wankasa me ho for be 4 years no wankasa me ho nti enu akire no onkasa me ho ani kunu so nkasa me ho nti na oyare ne de besi na minim na hyese minim kwan e fa so e baaye me se ya so oyare ono kwa no text message ma ni nua ketwa so oyare na ni nua na ma me hu e kwa na tese ya yare e da fom na mbefa no komfante nti ho na me koye ya ma yare ne ye kakra na ma me ukoye na yare be ne ha oba no the depression was a day you with them na kra we hu kwa kra fa so e de fi no kro ho e ko ye kro mfante kra we hu nti ho na ye koye ya be 2 weeks 3 weeks na chese wasaba normal na me frɛ be ma ne so ni nyina aye correct nti me de na ba o se ma fa ne ma na message no a chese busua mienu no atrase ansa no se wo yare wo be fa no yare nti so yare na se me ma be fa na bo na wa no ho ato no a adanti na won sanye na wo twa na busua mienu na hia me nti ase me se ne o kan na o kan se chese busua mienu no hia eja me na me de ma de be fiase me na me de be fiase me de no ko hospital eduro no ma na onum wo be hwe me fie ha me chendro so eduro no onum wo de ma na onum na yese ye kakra onum biom na ojo de wo ho be ma no onhwe akola no akasa so onhwe no be ma no nkrofo ba se ye fa no ko hospital o be tua e ho kanya na bibia o be boa ma ya hwe no o mo kan ye mo koye no ano no o mo Maame wasem bia biom owo me ukofa obey a wa yare no be ma ni di machi e konfante wo ma mo hwe ne yade debi wanko bi enti maame be ma be ware wo ba akura na yare wo ba tan wakwa akofa ne de ne kwa yare hwe be ma na ma wo dinti na ababa wa ne wo to no san frɛ be ma ne so mefa na yire ese na o se wo de na kompai bo ne ade ha so klasa sa bre na me bra me de na chi afiri mu nti na ye wayi mu nti me so me metena no ho nti na me de no koye so mama na mfa na ntra fie me force ya asa na yare ma na ho to no nti de no ho to no dia sabi aware ni nwuye e wo so san ko na ware wo maame wo kasa no kan bibi se wunim de ekofa yare ne baaye wo bai ansa na obekwa aware na sa krakra high fever na ni so hyehye na bia ye ne da debi enti dia na wo se wo ba tanka abusua no moye ene se moto nsa efre be ma ne ba fie no mabisa ne se yare de sabi obi a ne danka ebom no no de wo hu the genesis of it wo hu de ekofa yare ba enti nka ni kunu na wane ne tie no mu invite no mabisa ne se yare no sai na si sha ase mo anya sa de ni nyina abusua no me ye wo ho na ne ho to no o se afija se ya kro ba o ko ni kunu ho na me so me pese me anka sa me de no ko bi ko me na me ko fa ne fie ho enti sa man fra be ma na ma ne na nkwa obetini adwa no kura kwa wo bra me hu because beginning no se me ye baifo nti na me nchen no be che de no pese obeba me nchen kura
Maame ade dia na na wa ne oba ne ntam a otimi bo obaye. Fine papa. Me na ya fine papa. Enti 4 years na awari enti oba ne nkasa ho utu anamo akwahwe ne da. Bebre, osisa ne nama. Wow. Ofra me ka kire me se me si ho na bibi to ono ne ne ma ne ne kuna onfa me ho nchame. Ofra me wo phone so na ka kire. Ma me gina so fe ka de ntia. Dia na ma me de ye wa ma ne sa treatment no. Maame Frimpomaa bacho me yesi fie me be ko Thanksgiving. Me maame ni me nuamu nyina omo ba fie ho. E ma ye Thanksgiving fefefe. Oba penina na se keto ano. Penino. Okay. Na wabo maame ba yie da. Me mbo ni be yi. What's the sound number because of maame da? Da bi da. Waka kire maame so obehwehwe na bibi to na eyo no anasem. Da bi da. Nti ade na maame oba chezo maame twanto atozo na. Me nim de o kan. Maame. Unim we oba tan eye wo ne oba ne ntamu asem se di aba eye be ma na asem se bi oba na ebu animtia waye de akaseti o ma me gina ne namu e de chopa ma but se di aba wa pa me ho cho ma me de achenda da me da se enti ma me se di aba ne se awari egunkro 3 years ni a oba ne betena afie no be ma no ene na busua aba ho ama wo no abusua hia wo ma bisa se di na asi awari ni mo pen be ma ne wo fa ene ne papa ene baaye ba omo ba ya ne se sabre na onu ko ho okoni kunu ho nti no te ho ana ne papa ne wo fa ba ya se si aboy no etiche ni nti ontumi nya nkola no emma ni poyare no nko aduma anhwe so na aduma abone ne ade nti nko omo sere me ma na me mu omo na se akola ni medi ha no ntumi nko hospital ne ade sabe me na ya me ba me ntumi ka se da bi do dia ya me nyama de ka se me de ache no nti me si yo mate ana me ma ne baaye me ana me ma ne baaye obaye ni week kura no so ya ha ontra ha no odwane kwa akra within 3 days ma kwa akra 2 times me penetrate kwan ma me na oka bibi se ni nua mo so tete no ofie wonim sa asem no me edi kan no ebra obo we ko fan wa akra baaye no obubo mi tv nyina me phone so papa me phone so nyina nti ni nua peni no bo no ano se sa ha no ontrenti no sese me ne amade a osesa ne ne matugu abonte sa de onko bebi obekọ no onko nti yese bia ne nua no nyina atan no nti sa ne nua peni no sese me ne ama no no ka sa obi eni ho tan Matu se mame ya me no ka sa ifra true be 2 weeks or 3 onyo bia nkasa obi sa na sa mo fiu onka so bia ho mama won se enye sebe ono anadwen ene ode yesa time aveke enya problem ewo ho no no na ebia se wo papa TV wo den na enya mai enti such a person wo hia odo ene akrokro ebasa na atiatia etimi trigger neema ema ne ye kakakakakaka what you say se obinya high fever sa no a se wo de atiatia hia na ema ne ye kakakaka se neema enti ye wodo ne akrokro ba je se no ni feel se aware no okoye na wakosa abasa wanfa bibia manti na bia abusua ne so ye ne sa ene nam so odi tu kwan kwa nkran ya woyira aye yo nkran de sabre na egompa sabre de na ye menene ko yekuro na me se omro se omba biom na me dia no ho no fi no kwa akra menene ba ha no adwa no ko menene ba afijase ha no wasan adwa no ko bisa no me na menu aduane kura no onji keke aduane ni onji kweko on fi mi se me ye nipa ye aduma me ye aduane ko adenti no mo kasa ho an fi na wo pe a wo ndi wo fi a aduane bia bi wo ho Vicky adenti a Maame Frimpomaa ade no mo kasa ho an fi ade a mi wiase mi hu bi da me ba pani ne menche mentene nka mi huno me yedan ema me ne gye me ho kra se me didi unim Vic etoda na bibi show so a o voice out especially to maame a it me relieve you some stress kakra Maame Frimpomaa me kan ho asem enkosi hwe maame
I think say enunti na edu ha no 3 years a wode abetena fie die e wosenka one ne papa mo ne wo fa mo abusua no matimi abo modea ne be ma na abusua hia se wudim se oso ne be ma na sifie no de me ya wo se o ma sifie nti ma me wosenka abusua no motu ho na mo dadaada sa aware ne begu a Masha na amamre ne amane kwan so magu na japade ba aware ni mu no matimi ache ama obi anya ne de nti sa na montuo na amaso nyina no wo hwa wo hwa ne besi ni tirim na esa trigger ne ma na ama na ye din me last week obaye maame me kura ma frɛ no na so me frɛ me am be me kan ne sɛ wo fa sei sesi ankofo no wa hwe mo ni mo frɛ mo se kyena frɛ mo se kyena nti opese okwasa mo kura na ye kan sɛ no nti asɛm ne nyina wo ne ho sa no pa no kwa me kan sɛ asɛm ne nyina wo me bra ho me bra de akoma am because boy no se ne papa ye eju so kyea me nti o ahemfie nti o de akoma ahemfo no so mo hwɛ nka enso efija se ha ehene wa firi mu anna ne ye yie to mo se fi next week ko no betna se aka asɛm ana pe okokora wa nkra me Matias enti maame boy no se ne papa ye ejo so hene kyea me ai mate se oya ejo so hene kyea me dia ma yafa ye be ye meeting kura o sei onu oni ha obi na ya ho no ho meeting no problem maame odi ano ne de maame nyabotre maame oba ne nsom obekeka kire ne de fa ne nyina ato ho because ono otiwe wone ne ho nti asem bi obeka no ebi o ka free ya wo bi so ho no ma ne condition nti eno de fa to wo maame se wo si abrante no ne papa eye dwose ne kyea me nananom me kyea mo no pa me gina nananom di ebu nananom etima yemfa asem ne nkonkon ha sei na nyame ya adom na mu wie ohene na yie ewo mu kromu a ye beto safre abrante no ne nyina yakwa akohia ewa abusua nanim na yahwe ba bia ede asem ne beto se yehwe na ajapade na omumienu aye no amaka because abrante ne so no oba ne nyehwe ba aware ni mu ne yebehwehwem so ne na ye ajapade no pese osisi no a ya ye bedi akire na the case na court na emraje oba ne de ama no ntima yenye ne saa why ba owo media meka akire wo de ante ama me so me ma me de ama nti minni mpompa ne o woba ne sabe time a wode ne ho ne ade no na on say TV on keka ne ma mmom enkansem etimisra mo ya na oni ni nuamo akasa munya ne ho abotre kakra na momfa odo ne akrokro ene ne ntena why me da say enti Vicky mayenye ne sa why okay o asem bi akamu apesa o kana de bibia ni hobiem se media adwuma no nya obesan yaye me pa unya obesan yaye obesan ye media adwuma no na bridal fans ne ade no nso no mini me teacher ni bi edi onkomo cause ono no nim enipa bebre awmo obeya mo me kra wo ya me advertiser ma free nti ye wi a ye bedi nkomo ba 3 years se wonya adwuma da debi abasa ni nyina depression ni biba etima yenwie na yento aso wachiri ho wate eba na obi a why depressed ase why krankan asi ne so pen ye de odone akrokro na ne tena se menka me kwa akwaye psychiatric nurse oba mi suban no abodamfo ne ya da me ye bi ahwa na me kra masan ho abodam a chen wo mo da mpacho brema me Maame Frimpomaa ahwa na masan wo mo abodam na mi jaye ya semo ahwa sister Victoria but no credit say all cancer no mete nyina meraho pa abrante no also the same po ne din no Maame Frimpomaa abrante no yebehia no pa eya asemo is serious enkoma ababa ya beboye no wo hwe ekwan a ohia abrante ni odo ehia no ne asetena pa one na tena duru sa bre ya wako gina sa gina bre mu a meminim se yare na ebaaye no yare no na abrante no pese ogina so de twene ho nanso enye se woni obi tena se awarefo woni na wo nkwala mienu oha wo ba se ogina se bema ano na kire se wo de odo ne kwa aware no memi hu se gina bre na baba na ko gina yare kwan so no na abrante no hwe ade na ema o twene ho afira ababa ne ho batanye woni ni patna entina ya na duba bia ya se nsuomo awiamo haimo sumo
wo mo enkwamo ni nyina no eka aware no ho eni so wahia wo ba ne na aware a wo nkwada mienu a ema wo hawa ba no mpam emfra aware na se so say no eya adwene mo yare nti okai asetena na wone ne tie na se sie wakotera baabi na okakai no na esen ye ne mu adwuma ema ne ho nto ne da enti yesra no na yeka nyina no se onware ne bie kura no a e wo se fa emra kwa so se abusua no kura no agitum se eni ni nya aware kura na de wasa wo kai ne se ababa ewu ne si fie no efie na yeka ho asama se sie ababa yi kan ne nsama ewo mu nyina mokoje plot ID ho adanse mo hya ase etwa blocks na mo to foundation mo ye dan ho adwuma wuni ho wonne kotena ho ne ade nyina ne se ababa ye ne fam die ewo mo japade no ho eni sa won no kura won tumi nkan kyan sa menini nsi fie menini ne japade bia sani wo boy amane yi menini nsi fie menini ade de obetumi aka ne saa de nanso emra ewo ho but mesre no enkwada wo montem ababa ni gina branye sabe wawu a enka enye wanika omra ne yentena se na yehwe kwampa ebetumi afa so a ebeboa ma ababa yi ho atono sa masa Maame Frimpomaa ebebro wasa otumi ba emra wa Ghana elder emra so wa Ghana pa yeah because said there osi ye mensem no say video no ma mansi said osi ye mensem emra wa Ghana pa meni ni si fie wa okrata no wa dwen ye ose bia onka honest ne ho a witness ne kro san ye no e kire se wo hia na nsa na wo to asase no eni panso wo hodi adanse ye se wonne no ene si ye na mokotene yes ebra wo new site ya wugya ne ho a wono nko a hye enti emra wa Ghana wugya no na akwan emra wa Ghana adanse ewo ho enti wontumi nka se nyame no no ka ne saa tra afa ne ho tie ho enkomobo no na papa driver o se waboke meni dua na ukobo dua ya nyo kaze ya de car no betika asem okure yi mu o fa o se yasa odi ni biem sa kan me pa cho Kwame Wusu die ne si ye bo me nkomo pa cho adaroma me ye adwuma wo bosefam ani mo ha me free tech abedru bosefam ho ma yasim bewura station wo belud emdu na madam ni gina ho no na ka bia so ni station ho no so edru awia free bed 1 to 2 mo no mo ko edru awia na ho no chiti ana ta so mo aka emefu ntim be gina ho no ba dan na ka emefu bia ba ko pe na ni gina ho gina station mi be wuram na mpa na che obi asen na me badaro ma mulam na ka bia ni ho no me be ma traffic achie aka me nkwa ti ma mulam mi ka bia ma wuram ite ma mi ka o ka ti me ko dan ho so ite ma mi tu ka no e ko dan no me ba na duru na me ka se me free antoa osima boni dua wo ose kodan wo ho abra wo ankasa nso unim se baabi a wuduru ye no na wo se kodan wo ho osoro ho e na wo ka che ne se ne de cars bie no e be ko so traffic nti wo de ma mi nwura ha ya nya sa ne te na se nka ne papa mu a soro na se wo kodan wo ho dada wono so de ka fa ho wuram de bia ho ani fa wuram nti de nti na wo se wo nko ade kokodan wo ho osoro ho amanfo na no wo ho osoro ho amanfo kwada mo na aja Wusu se keme wo mu na eya na ehwe kuro no hye wo mu nsa wo mu na hwe se ka bia nko ye driving be nsese niema anase won ko so unnecessary traffic na wono na kase da no na da no hu wie ya duabo ni free bibisa o wanya da no hu awie woni ni nya kasa na entokwa si mu ntem me ehoni ne ntoka kakra ba ya den na mo ke ka kire mo ho se wasi me medical no epia no ablanzo a me fa ka so empia no se aye akasa wo nti ubo ni dua sen mi flantoa o ka se mi flantoa no wasi ma boni dua no ma na den na ba utiri ma wo kan se wo flantoa because obi ha uchi card e fa ka koda no wo bras mi flantoa wo flantoa se wo di ukuro na wo free no e di hunahuna na na se o de ye de den tina kan se wo flantoa wo di hunahuna no aban djuma ye ni e na di duabo ko hunahuna no na nim se wo sha aban atare duabo nya ho ana duabo nya ho so do so wo flantoa tu na nim duabo skills wo sha aban atare duabo nya ho Aja Wusu wose dane wo ho wada no ho boko wanya ba wie wampam wan free station ho wanya hwe wose meni na nya kasakasa ama makase mi frantoa
Tese mu bedane dua na se mo adane awie. E ba che ya dane awie. Mo adane dua no, mo kodane we. Dane antoa. Mo kwa antoa de ne siye. Yoko ye ne cheche mu no me se manya ka se me free wono nko ade. Ben we na kasa kese mame. E ba che me duru no o e cheche mu kire wo mo. Ne o me se manya ka se me free. Manya ka se me free antoa ne de. E bia abufu na me de kan di duabo. Nti o ma me yanko hwem kra no me ko nsu no so kodane ye. Nti mo ko nsu no so se wo ye dane dua a wonim se ye kwana se duabo ewo mu ampa ye dane a wonim ye tokosu a wo behu se de esiti esen ne sikwa wo nsu ne so. Ba che ye twa akoko. Mutwa akoko ne sisen. Itwa akoko na eto no na omuto no tu nsu ni di. E kire se wo bodua na ampa. E kire no muka se ma bodua no. Se dane. Eti se ukọ honom na se ekoba se dua no wa amma mpanifo behu ba the first time wo kwatwa akoko no wato nko ade na se dua no o boy dabe na se mu esiye e ba che esiye enene ai 1 month 2 weeks 1 month 2 weeks eh na dabe na mkoda ni dua no koda ni dua Monday no Monday etwam ya ade na motena se chesa am number che na skasem enshede ni ho ntie ma ye ka se nko mfa kar kra ma ye na nke intimi ni adwuma kan nam so na wabodua na ye season na de kan ma ye be hwe wachira kwan we ame ye adwuma obose fam papa we pa wo wabomidua wade a esombo ebetimi awo menchen ama wani abre na yakoda ne dua ye ka no etu ka se ye mfa ka ma nko ye adwuma ansa na waba beda ne dua wanka de bema nipa no wo de wo fa usumi ami bisa wo fa usu wanka de bema nipa no na okọ no amai ka ne ye wa wo de anase obi de a nti ukọ na de kwama ka wo na na adwane a hefa na ekọ ho ama da ne dua sa wate ase wanya de kete me de me wo fa no me ma wo nkọ e ma me nka no wo wachi wo ye pani enka man kranke to amodua na papa pani mu kokọ frɛ no na twa no to pew ade na wo bodua moreover ye free enkura abosom wo so te sa antoa no ye kra de ye de tete ye se ye modua meboa kagwa de ni mu mentonga meboa wo free kuro ni mu a wo kra wo suro kra se obebodua enti ye mfa duabo ehunahuna wo bi o se wo free antoa a ye mfa duabo ehunahuna me ye kwa abiri ni wo free antoa a ye mfa duabo ehunahuna na ewo na wo free chese wo ka na police ni ba o se KM ni ba o ehunahuna nti wo de ka ni wura ba bie ni kwan so di wura kra wa ma kwan ma ade akọ sa na tie ka wo na ni eja ka wo na ma bi bo se ka rene eja bacho frozen bacho frame eje Richard chese ono driver ni nyina low battery bie wa no bacho frame eje Richard e ba e utu hu anamo me bacho ai dia anamo na tu me bacho daddy ni kura o che no kura na me na ye adwuma oh okay na wo na wuchi anase na wo bo udimate chese on be se mate for ni di usika be shanka mu ato abo mo yonko so on sa style no unya uza mate for style no yes o mo to anka mate for be chiawo eda we ngrofo to eda no bi to anka mu yes mate for trotro mate for no enche o me demonstration ti ame yes o mo to anka no o ma hede di anka na mamu aye dry na ntwobo no o mate no o mo de ahya anka ni etu o mo kwa o mo duru ba bi as boys na gada no ase ne namfofo wo hwe na ye kwase ano ato anka na bona damfo no jezo ono ne te kasa na mate ni ne ka no to anka na bona no akofa no eyi sika na to enwumre no o mache se first no o mo de share socks mu e na drivers ni hui jezo o mo timi fa e na ebi de share chem jezo o mo timi fa nti anka no jezo drivers no trotro drivers no mo mate fo ni di anka o de owi ase for anka no ma me amoto to ada ho oh yes fa for the driver oh mate di anka ni you say mate fa anka no ma me ameto atwene ana so to chire ya no ejina no agofa asemo just ka wo na wo agya ekodi wo mate adentia pacho de tie ni se adwuma manage ho mate adwuma na driving no okay tina me di mate na bi na agya me tietia mo irum kakra o yanka strategy ni bi o do de share so why are they na me di no frem good why are they ye kan yo mu nyina o ebi mo said ye woni papa woni pa bonefo no sa na ye wo mate papa na ye wo mate bone
wo be frɛ me na me na okɔ adwuma wa obedi me ho dance wow nti anamo be na utufa case ne ho the validity no asem ni si ye no ye pa maame na chewa senka atonse wona ye nani dua no na adwuma akra ne ya na sika ni kura me tinki ade betimi asobe na maame no e frɛ ne panyini se asem si na 20 panyini ne ba ya na wo se yemla office tie ba office om de kan be si ho ye hu panyini bia biem ye ba be gina ho a ye hu bia ntuom na obi kire se yenko blue ball ba bia ho se ye ne ho ne ye kwa be hu w na wodi ani me de kan be si ho no na ye hu maame no na che se de ho bia ne yaka ti na che se de wo ma ne se yenko da ne dua na ye mfa mamo no de me no mo ya adwen 100% kire wo mo se ne sa de me kwa akodi pa na maba na yakwa akodi dua bona efiri ho na nkakra kra me kodi mo de ko dani dua na Monday ti mo dani Monday wie mo san yakọ KM mpanifo ne nchen akọ ka cho mo se mo dani dua no okay na mo so ni nyina yakọ mo oba na bema KM ni na obo ni dua no oba na obo efe ni sen Madam Eunice e wo KM okay mo ko ye de no mo kan ti yakọ ye no ise na on ko dani dua no ba no omomi yinu no ke W ne Madam Eunice ni nyina no ye ba ha no ma yu hu omo ye konso omo se ye nko ba bia omo ye omo adwuma no okay ye nko ba bia omo ye omo adwuma no ye ko won so a omo se ye mla soro ase panyini bia mfre wo omo a omo nya omo da age nya dai emma ye ko dan ni dua no ba ye twa kwan aba ho a obi an kan na car no mo ko am hu sesi ho car no die si ho problem bia ma car no wo sha wo de wani sha se bia ya jojo ties ye nya bibia wo ho si ni di hu ties ni enye hwe all right KM de Maame nchia KM pani a woda wo ma no ya nkasa ye mayor King Zuba Maame nchia no de ye ne nanti case we de da case we de say case ketwa Ken de oyobia Ken ya Ken oyobia nso Ken na KM pani nim asema wo kan menye sure munye nhia ne da we de da form kra ase ko trehwea no da form so mfa anwea nti we de ketekete na ye ne Madam Eunice akasa producer ene na di nkomo ye ntie wono so ne famu de because ye ntie agya wusu ne ka wo na nko ade na ye mfa nkansem agya wusu anya ade wono de na adwuma no wo ye so obehwe ama kromu ada ho ya cars no mom passe rough nti wo se kono akoda no ho aba duabo ben ne wom oh no Etisa bae no ewo eyinsem your commandantsem di ono na nana bom so yema ne ba wo hele no me ba jo ha wo ne wo ne nsem so say ye ni ne wo KM se di abone se bia no ono ne di animu so ono ne 96.3 ya eye na no joda omo na sem ni si no omo so mu di ko de koda ni ntia ya mfaka na mo omo ko ye adwuma sa no mo beda ni dia ena na na si ye nya ne sa adi se bi asa no mo sa ka omo ka omo ko ye omo ameji eye na wo tuba ku twe mo ena omo ko fa alba no ko fa ne ma me ba ma me ne be no ya bele wa ko da no kwa na me ya yo ba ye mpele ko fra me ana ko se me ko ye ko tina sia de kan asem no ena na na ka so wo mi se ya mana mpo so fa ye no se juada nya me ya aduma juada na ye ko juada na so pana na me ni na ye kai nji mo ni ko se be du ye na de asa ye ni ansa mo ade ya che bana da na ye ko wo ta ye ko kan wa so ya wo no ma me se wo twen mayor also omo ko mi ko omo ba 96. omo ko program obe wa another venue the phone abre me say ata to din cha be takre ne be ori to wa afre me sa won ne number legend the chat ana me dan me phone say ne say wonye we obi eni ho a wa afre me mi so obi eni me phone be 10 minutes no no de ne problem to obi to na me kata nam to obi wan no se penyi ni nam je phone meje ya papa no so ye police penyi ni ewo airport Lawson FM 96.3 di ababa na ye nwa na ye sitika me di efiro e di aduma na ye ne ta ye nimbi ye ya just papa na start to obe ye ba wana me kate ko singing ne kata
Se me sorry yana me catch a woman say, mint now, me cook. Me pop be me me juma. But the other you know me man can't me shame the and family. The our boy in the man about I'm a catcher who play say. Sedana Prano station master cat jai the oil. Nayan and also move ya. Then a man said I told about the society. Me so sa and your man she me want that. I think ya come up than ye. Then penny for the car of the mount. Not flow being with the matter more also. A sheer a chew up with be. And I'm cutting a warm swap, number one. Almost blabber from to my meetings as me by the book. Lawson FM. Your bunny a conquest, mammy by a lot the man. Then you are for the apple. Enti me de mechanic say papa car owner one o driver dientia woman fa car na ma mo se mo nkoye adwuma mra ansa na yeda ne duane de me ni keme eya adwen 100% but yenya adane duane wie de a empanimfo ye besere na ya hwe na ye de car na ma wo mo because due mo dani oboka be sen 28 offer pacho 28 cedis 28 million 2,800 aja kana kasa mente kasa no 2,800 ena okotu ya de dani dua nti driver no be adwuma de atete na de ache no na se man Frimpomaa ni mienu nyina na bodua no mumie na mo teka ni mu mienu nyina na bodua nti driver ni bodua de na aka kire no ho me pacho tema okaso aboni dua wacho akonwa no ko wachi tema okaso aboni dua de na minni ho then time na me maba baby so na no board ne so no ti echi na me hu se maame no mum ka na eba na me hu se maame na eba no frɛ yistation boy ba ko no frɛ ne se mo ka we machi no na se ni si no wa ye ne ko ne nkyɛn ne ebusa ne se eba ne sei ti e pana cho ho kora no o ma hwɛ anim na wabɔ midua san be gina wa pa me kyɛw o driver na try wanya de but eno nkyerɛ se ema car ne nka ho because esi we 28 million 2,800 bosome nso na esi ho no mo yenye adwuma kwaje bosia ko car na serious I say eba me ato wato nti we de ye ne mpanimfo ebedi nkomo na yato aso afiri ho KM de ya ye de se ye hwena no he ya nti de monka makoma nto ofo ususu memodua ofo usu abobonua na no wakeka bia na ufi no utimi fa kakra unim nom pa kakra opon anase uguso ye adwuma no na wo ye yi mepon opon anu atwa credit kakra gu ani so nti mo ntwa me ye be hwe na ene ye tu hu anamo why we de enya asem ese ye manage because de nti aka ni si ho eye duabo a ye nane ye ba se yakwantoa akwada ni dua na wie de a minim reason a ebe maka na si ho no ma chesa nti ye wie a yes we bobo mpanimfo pono mo ba you ene yakasa de but mpanimfo so ensa be hyase because unity nko antimi take decision we nti ye be company for ni nchen na yato aso ho why all right elder bacho Maame Frimpomaa I am de se waka no kra e wo asemi mu se wo hwe ye nua ba me ya o ye driver ni ya e kwan ofa so a obodua no waka amanate ase se wanya de na dabafo no nsua de e wo car ka no ho on se car kanya no ansa otisie nanim a odi ko emra wo ho ene ye yi nipa nso a oboa amamra na ye adwuma enti se on say drivers no adwene bi wo omutirim say saafo no ho ye o mahia ma wo de ka na e ba no wo ba ho a ono adika ne bu adika fu a wo ba ni nyina ye we no we na omuso omunya agye we na omunya agye on say osia nipa na unauthorized parking ni ade nyina oyi we ma no pe ano ni ase obeja na manako won say driver yi kan wo se ba bia me fa na wo se wo ma me fa ho no obi afa ho nti denti na obi fa ho na me de me fa ho enye eno na hye na horoba no eno ni ade a ama ese drivers na adwenem eya na pepa mani munyam we nti ya o mususu na adwuma no yam omoma ni die emra adwuma na omu yenum na drivers no so mfa buo ntumi ma won because ama drivers no omu tirim omu ho tirimuka ewo mu enti o hia no kura na driver ni buafu dada enti ebasa sani a obekire ne sa wonye no ono ane buafu enti emane ntiewu ena bre bia nso nse ade nketenkete bi wo ho a
ɛma wani onyam ana wubuo ɛsote enti yɛsrɛ KMA4 ɛne apolisifoɔ no mu bi anyo omu nyina ebinom sɛ ne yɛ a moyɛ ɔma deɛ na mo ɔmo anim ayɛ fɔm wɔ drivers n'anim tu wobɔkɔ baabi pa na bra bi ma hu driver wasɔ police ni mu na wɔne no kikiri pa wo so ne saa 22 cities ne 33 cities nti amane mfa buo ma wo mo enti wo mo nso nhwɛ because adwuma no yɛ animonyam adwuma sɛ wo hyɛ uniform no nya de ɛsɛ wo de wo to fam ama obi akasa wɔ nim na driver no nso ɛwɔ sɛ kasa kyerɛ no driver no mehwɛ n'anim na mehu sɛ wonim tia otia so ɛnyɛ woyɛ driver ni na nom nsa ɛmoa wo ona duru baabi a ensa nom no nso no ɛma wadwene ne mu yɛ ha ɛwɔ nneɛma bi ho